bright say airport e baha no man Nkwantanang ye nigye pa o me pa ye ko abitifi emi ko sia ye ko dwendwen ho eno achi o san ba ha be fa be sia ye ha biu me hu sampa airport no e be baso enti me nigye na igusu bompa ye nse ne be ya airport no betu abaso airport na e baha na be boa ya ma ikuru ye tumpon pa kan no bi e gi plot wo ha na kan no na e ne china baako snap baako ne etwa plot na ma e bana num kakra no ai hu se airport na e baha no e si ukita 1000 Ghana obinya plot e wo ha kan no na plot ne e de che san se nipa ntim obi baha ne etwa bia ma ne age ne sa to akonwa ho ne e de che plot dedi kan no airport na e bantie na so ma ye kwan efiri kutu so Nkwanta e ban Nkwantanang e be ko so ho den asa kwa beninu ya yi ni na kota amayen Yesu bium e be na mo fama esanse e be ye emfie mienu komiensani ena adwumaku a ondinde Kwahu Airport Company Ltd ema ya sotie se omonyan so ade hu bi so mpese omubesi airport ewo Kwahu na airport eba Kwahu no Kwahu Istiana omro mani kan na no ompese ombesi airport no nti be mre be se afi ene kakra ni ye stakeholder engagement kakra we assembly ha mo be chire dwumadi no pese omudi ni mu ene ade chire empanimfo a ewo mansin ni mu na omo ya so tie so mguso ye ho nkrata asem nti nanu se ne amuhu ye se EPA ede permit ma omo no se EPA omo ne EPA din sa woso ma EPA ba mansin mu be tieti o manfo anu masem eko mpotemo ye ahinase ne Nkwantanang mpotemo a opese osi airport no eko hwe ho ko steady one a wo ho ne ade na hwe the impact of airport na mbebie no ewo even one mo ete ho ne so ene friends mo ane nyema wo ni nyina so ahwe say what will be the effect nti o ma ye bibia awie dem say no hunsunsanso ena ebeto dwa na no na bae no ye ni gisem kese na ekirese ni so ade hu sononko a company ni nyaaye a se ompese ombesi airport no ebamu na yen omanfo aye wa ha ene sebe aban panimfo na nanom aye wa ha na ye ni gisem kese ma yen sanse sa dwumadi ba ebebie ye mansina ni kura bedane ani ama ha aye sononko na aye kra behwe sanse hwe Nkwantanang potem ni ahinase potem a sebe se airport ba ho a ye nyina yinim se ho asase kura no benya value sanse obi e kota asase ho a zeal because of airport ni asase ne bo no ebe kosoro tema nananom asase ho no ebenya value be ma won a eyeku adwuma ene ade nyina no mfaso de kese be ba so sanse ebenya atofo omo a ebeto ede atukwan akwamono ne akoton ene wo ma ebeto na sabi omo bi restaurant ho no ma no anuane ama ahoho ne wonga anasa kwantufo enya bi adi wenum nyina yade a ebekoso ewo saa mpotem be bo ma dwuma soso aba sanse eden on be employ nkrofo aye dwuma ho cleaners security men ene wonga other professional staff a omhu ebehia ewo ho nyina nti we nyina yade a betumi the pass airport you eba kuremu the papa me kashe ready no nyam sese nye da na eboa nti ya kire nua mo mgu nkran so mo mra ne Ibrahim champo adawru manti adwuma na beba kurom anti obia benya bia ye nti o mo mra pa o mo mra me se meto wachi ma to kokwa ka ho abrofon ene agimi koshia se ni abrofo yo mo aduane na ansa ne maba sa mo mekwa koshia ne ma be ye bia ma brofo na di ai be ye ndade ase kwa so ho me ka champion fo sa me slow na o munye airport ne ma yen yo ye mo bo ye Nkwantanang fo ye ni mo hwe mi abrewe kura de mi hunu hello preda ne ma kwa hwe bi adua santoa na ka sa himfia bubu animu no ona bubra darumanti airport e ba krom ha ona bubra champion so ye da wase wo pe so de wo ye ne mama ye e wo ye kuro kitua yi mu e wa dumunti ne
airport e ba kro yi mu o me ye nya adwuma ye nua no mo control betimi abo mo achi abe ye adwuma ebudwum ba kro mu ona abobra ya da wase o nyame nhira e ba na ye de bisa abrofo kra ye be huru mo kro mu manya no kra titiri kra nti na ye de papa bisa ye ga ne ye bu ha kra timra airport ne ba ha ne de ama ye ni age ama ye kro ye betu mpon ama ye hunu abrofo play na mu wiem na gina ne ye binu afro etukọ ne ye susu ye ni age krom ne ye yeduane ne ye ton ne ma ne ye de kokọ airport wo koton na de e wo kro yi mu nti ama ye ni age papa ye nananom kra ne ye maame no nyina ni age abrewa obehunu obroni wa fi se ye wo ne ba kro wo hunu bi da tinyame aduma ye nya ba kro mu de entem kra na enye ma ye ne ye bo awurade mpa ye na o ma ye kwantintin na ye hunu airport no de beba bia bankra nya mo hwe Nkwantanang yo mo na anwe esan se mre bi atwa mo na ntwe baji kro yi boso ono bobra adawroma ena ne ma tutu akwan so ena ma deda akwan mu yi ente na obi o mo hwe Nkwantanang yo ono bobra ya dawasi o enya wo a anka ye firi hin eni abeduru hin ono bobra ba bia wo bia nya me nshira no obeju wo ho adwombo ne bia po mbeda ne yem amen. Oh, say airport ne ba ha youth ni benya mfaso de bebre youth ni bebre wa kra ha e be drivers e be won sanudwuma but because of adwuma ni hantino bebre wa kwantum de say airport ne nyame adom na setime ba ha ya ni beje bebre na wa kwantum be san ba ama adwuma koso adwuma sem bibia be koso e ha bebie company ba bibie nwuma wa ha because airport de nim se ba bia airport wo no e ho nye kro ketwa sa na kra ha nyame adom e bi ba be pia anti ani jesem pa YouTube biblia ni beje ama omo wa kontu mu nyina san ba man ya wa ha nso yanya dwumaye